Nan wada de course menshia. Yewra. Na say to ya because the supreme leader of Asante Kingdom, His Imperial Royal Majesty, Otumfuo say to ya because ya bibi opim so kotoko hene. Pia! O mama mnani amani ye fede dance so do. Yewra. Udi akona usampa. Na wa wo hwe se ne amamle amani ye na etuduro gimane na gibo mu gisun na wa wote ya na ahoyera wo hwe nchem ye tokosu se ni asom wonu mu ade na nanum tumi atete wonu no nye de beto akobo obi ani ai samu mu hu ni akoso mu hu na fekwa na mibusa o na mibusa enwene ntoma bi no a enwene kente bi no a enwene ade bi no a na woyi wora ho no me pa acho wan nim ne din Memua kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. Say when your first timer any obomodia subscribe. Me notification is so send you anytime bia ye di video betumu no won son sabekan wonye bia hwe bia comment fa ho kire wa dwen efa video no ho abusia like video no na share e mo bia so enye bi hwe me dasi bebre abusia evangelist comfort for su Kofi love abusia for the historian wodin sembi atudwa last year 2024 Samria ana Dormaahene eshase se obede obedi ni 25th anniversary abusuafo amanfo shase se yebedi kwafi ewo Doma yebedi kwafi ewo Doma ene ejibe bia die kohu ya ne se Dormaahene etu aheda abusua date ni beduru eduru a na Dormaahene asan yede etu aheda otutu sheda sa mani kodru December 2024 eno na chese afasha no ye den eba so a omedi hihye so na ebusuafo afasha no ekoso kama ema yehu se enipa ye den ekodoma ekobo se pem ema afasha no ebusua obi anim se afasha yi de Dormaahene we dipa papa se na ebusua me se de se na bonyunu bi eye den ebata ho ede bonyunu ebusua Kofi Adoma wanwani ebeto dwa se okwa afahye ni bi no okoduru honum no bibi akoye den akoto no a enya sempa kura yakobo ni tuo ebusia na ni anachese kwabrane ayeden ageji na ni eshutu no ankasa ebusia sansem ni beto dwa na yesi Dormaahene bebrebe na de kofa ba ye ni ana yente ho hwe senye afia pokua vim lady ankasansem we ama out eno na evangelist comfort for so say mo monhwe na nsia Otumfuo Akwasidae the second Odi Akwasidae edikan ewo afimu abusua monhwe senye si koso senye si yefe senye amanfo si bae a wotumu se yes afahye mu afahye pani ehwe ensi bibi boni bia anyeden ensi enu kra dantan abusua Otumfuo abodwa bebre bibi boni bia ensi yetututu ewo ase enso wonte se etu ayeden akon bi da abusua mudie mumienko video num na evangelist wodin sem etudwa Anna Kofi Adoma sign Dormaahene ho wo interview ne da wona na tra konwa ba akoso interview ne da woni agene eno tina hu we say insult atene woni say insult eno guasesam so ba hima timitina akonwa woni presenter tra konwa kroso abra wagya wono ne hima si ho no interview ono ne ma. What is the agenda behind it? The agenda behind it is say mo pese mo provoke anasem pese mo show intentions bi say bibi wo asante ne denchantem enya adwuma da mamu nyam wadwe se mo amaka krom ho na efam denchirafo no mo wotumi si na obi o anam ye denchirafo si obi ta fia kwa se waka krom ho na ati krom ha ncha so ye denchirani o ana ncha so ya dawuni mo bi bedo ye mo be sense ase bedo didi so mama ye wadwe so denchirani si obi a ebi o se ka denchira
etinipa mu danchira eyabusuakuo adawfuo ana teche danchira kuo no eti agorani bia ya dawuni agorani bia ya dawuni wa wonya agorani na danchira no ya danchira ni na ya ka dawfuo na krado ne nana no mo a wo wa wonya sa kwa wonya agorani wo what is up page sa kwa wonya agorani musem nunu musem kankano a moretu a da bia na maye na mo betete akama ne ntam na mo betete nipa ntam mo ntimi da no until I still alive no until some me still alive wo boa wo ntimi nya sa de no esan say yam for santity mo sa ka ba kosman de wujitum sa na ba akobo nsoa o se tutunu ne wa oni ne egwa aguro bi diye amon mo wo tim jakari amedi danchira hene enti jakari wa amedi danchira hene jeso se atu odi kan ba abedi danchira hene pen aya munya semunu ne ka wo sa jitum se kofo ya sa se kofo ne nana ne kofo a woti woyi wujitum ha insta sembe me promotu adawfo ya guna ya niema ya dia bo kaman ni yasa de ni monyam na kane no da ufu kura no yasa hwehwe bio no empapa mu agenda na ade ababesi ho se ma me wai shade wa ha ma me comment bio what na did the chama wo yare won matem didi ha asam na the chama ka wonim the capacity and velocity of it is a platform obi ankoso sa den trabe sore no a agenda to divide and rule and yet den tra for platform men deceive you and men didn't deceive you because always be when I go there to make a comment they attack me. Now me person be attract attention ti na me delete comment no na me solve you. And you need to be very careful. Mama nko ho. E bia also mami emutu ya bra na o ka say TikTok sikenti no. I moved to because the comment is getting to me. I am a bufu. I say I am ya. Because yeah. So we will be in another cancer hunsa. Penning for my bar, ye shamo siamo diminqua. Maybe because not true now kind of mentiasi, but he needs to understand. Yo, medianum, ye shall nan wada. Nan wada, dear course of mensia. Yewa. Now say to you because the Supreme Leader of Asante Kingdom, His Imperial Majesty, Otumfuo say to you because he be up him so koto hene. Piao! Oh mama many a man ye fed dance so do. Yewa. Udi akuna usampa. Na wa wo hwese ne amamle ne amane na etuduro jimane na jibo mu jisun. Na wa wote ya na ho yera wo hwencham ye tokosu se ni asom wonu mu ade na nanom tumi atete wonu no nye de beto akobo obi ani ai samu mu hu ni akoso mu hu na fekwa na mi busa o na mi busa enwene ntoma bi no a enwene kente bi no a enwene ade bi no a na woyi wora ho no me pa acho wani nim ne din Yunim ni diwan churu mwasi yao. Enwine ntoma no. Na mwisha enwine ntoma no. Muhunu yi. Hana. Anase muhunu manu wa edi ye no. Enwine ntoma peni. Sha. Utimu se. Yashe dani enwine ntoma no. Sani yesi ya ye wa enwine ntoma no. Yewura diye ni danso. Kuna nase tu ya vikase. Yewura de. Enwine ntoma. Mesi mishisi ya nima hamen. Mesi. Entuma pa ni yashe dani ni se do tikra we ne bra homa so wow tuma na fedodo obisi ye fere sikigati ase enye ni din no enye ni din no enye tima no na ne fra yura no me se obi enkyere me ni din mo nkyere me ni din na no ye hwa mamre ne amanne ene ne ma pa course menhia ye ni Osi asante yo mai enye ni din no ye ya ye ni chia
ene mapa ne ma fa course na santimemu nko a na abehu se obi ye mpia obeba fia be na mamre na so hunu kodua obobba ne gbangban opompo beba na pono mu nyina wo so no ba bebo twene ne bi asantimemu edi university for professor doctors ne re on botwene isan se wadwure hin asantima no etwa furu machine wo so ye wasede na ye odwuma wa asantimenu ho asantima obi anya obi o ya pare zabia obi oh boy ya pare zabia me da simia ba na asantimemu ne ye atefo professors ye de won mu kura masters wo mu ne ye de won botwene yes asantimana university for ya kira mo se de esi ekura chem ne ye train wo mo nchemu asantimemu en ye di high degree profiles ye do won shantakrache asantimemu eti asantimemu de obi anya obi o nipa ba ko pe onu ni esuro no asaya ni esuro no ayaye onu kwa eti so hunu asantimemu a ye nhyehyeye ya mamere ya manne ya mbra hodo ye twere konkono ye we twere konkono tina nanu akwa ne se asantefo homa etreduonu nso chichem miensa nyanyame akamebo waso akwa ne se aisho fatefo mu ne homa open once more abekayen etie baby oso nyam na mbiki abo no obo me na mbo ni bio yes na amamle ne amani ikoso mi hon munyamfo bi a na wotim ya ye wura Dormaahene mahama eni na hebi bia oso makoso nyina sitere tawo se me yasantili 24 makoso mahwehwem ewurewure mu dompe ase nyina asitere enti ade ba ko oso wo hye ne nsu bio ne se na de ase sister wacho sister Jade ade ba ko oso wo hye ne nsu bio ne se abra ye wura wo oba ndi o tia pakam die wono no tanfo hu na pasi ntrase abra ye wura ba no safonton from me na e wura juru baby and wo His Excellency John Dormaahene mahama na ye wura jinai no ye ne sase ena oto ne safre ira John Dormaahene mahama na bra ira John Dormaahene mahama eju ne nchese pe wo yade bia me fe me de enipa wo yade sister you broke my views onipa wo yade na asa ye wo se ye ka yes wo bujuru ha no yi ne che dal bacho pune da ha na se fami na hu bi se Ayi white no one white be eti oyi ne che na otwibe yewura eni gie ade efe na efe dodo obi a wo ya anya ofe bia na onye obi a wo pen kabomu eye me fe papa na nyamie nim no kwale mu abra ejuru yewura John Dormaahene mahama so kasa na o mani panyina hu se oba Akwasidae ni bi no kasa na kasa ne hwem papa na ensema wodo kan de mintimi mo ni nyina ha na so yenu bebre no yati da no mu sebo no ya na to obi a enipa no wodo bebre kase ena santefo de e de MPP ni twa efuruma na de obeya ma santefo biaro enye ye fe na MPP wode ponche kura abegina wa sha na tade ya asantefo do mbeto e de ama MPP enyanom ebia kane na netesa me repeat say ebia na kane no ene ya santiman ya so ansuo ya so ansa ya hunu ne emu oduo
Enim say politician bia ba fofra. E won sem wo de ka. Ene nsem a wo de to amanfo ti. Ye wo ye mo kuni e de bo asantema no ho ban. Fa ye nsa ase, ye dansie. E fa ye Akwasidae afa sha hodo. Ni nyina so ye wura Dormaahene hama. Di kan ba jeen. Nti wonim asantema no hyehye ankasa. Ne ka asantema no a asanteman abunu east ahafo. Enna epoye eastern region e fa babirebe kan asantema no nkuru na tema bo akono nyino ka asantema no. Na ade ba ko so hye ne so bio ne se o kan sema hodo fefefefehwam project ahodo bi a NDC ebreso no onmo yie bi to ho a emi se MPP ababaye onmo anto aso ebi ni afere military hospital ebi ni Sawia hospital afi so sa kan ka project ne kan ho afi o kan sem bebiri e kan ho na ade ba ko kan ye me de se confirmatory project e koso si etimi kro military hospital na dwuma tetro ye ne se military hospital no yentum so doctors kro strike and emergency bia eno wo ho for emergency reasoning eti no ebe boama niema hodo be koso yalewa hodo no mbetimi asobia no and emergency said the covid by any other day ebe boa bebre ti they will make sure say they will complete that project as soon as possible. Now all can watch say that Santi Kingdom only Asante ke because obaji buku no e kire baby Asante na no kodwuro to only Asante Kingdom kra na yura John Dormaahene hama oka ho asem na ne senke ni nyina no owie ye no wode ni di no buo ebu ane nsem ni nyina no na mame kam ade baako minyanum NDC fo bia mo badwene se Asante fo de yura Dormaahene hama ye bibia anye efe there be etobia mumu binumo no nsem ti de wi mumu binumo kasa mumu bi propaganda no mumu bi kasa fin ti ana ya Asantefo ya so we based on it. I will say we decided to punish MPP yankoto aba no enya se yakoto yanto ne nim se yanto aba no so ase ne tie bia NDC obewini aba no ti sa ne ye ne mom ye wura Dormaahene hama asemi abeyi obekan so wantimi anyem yo nipa otimi nyini nyina 100%. Nemo so ye even 40%, 45% kurama santimaya. I swear to God, MPP better position forever. What obusia any evangelist comfort for su comfy love and obusia for moten and kano. Ne semwa odi agugo yi edien ana wo ka fa ho. Comment section honum ne kire wa adwen efa sansem yi ho. Ah hanum skeleton man TV, me see a talk for more. She the bebre when it is away your first time more. Any opomodian subscribe, me notification so. Click on send video. Pia ye the betumo no. One son sabe can when ye be a sure. Me da si bebre.